Sankalewa. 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 Hey, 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 hey. Itibe Sankalewa. Itibe na woli. Itibe na mifana. Itibe na arbi. Itibe itibe Sankalewa. Itibe itibe. Itibe itibe Sankalewa. Itibe itibe. Itibe itibe Sankalewa. Itibe Sankalewa. Itibe bototo. Itibe money na dey. Itibe na mifana. Itibe itibe Sankalewa. Boys na enjoy Sunday night concert party, enjoy Sunday night concert party. Ɛna ehu yɛ enyim yi, iyi yɛ Coastal TV, ɔse waa w'enyim a waa wo ndze a ndɛ wayɛ Kwesida de ɔyɛ party yɛdze brɛ hɔn na ndɛ bɛ hɔn ɔyɛ ɔbra pa party. Aha yɛkisi episode ntsi ewie dze enyigyesɛm na ɔno yɛ awerɛhow mu ntsi na bɛyɛ 2 weeks na ɛntse yɛn nka no. Na ndɛ ɔbra pa concert party ɛbɛ dwumadzi na yɛdze brɛ wo. Bɔ mbɔdzen na fa wo phone na frɛ wo nua, na wo nua so ɔmfrɛ no nua. Ndɛ dwumadzi no ɔyɛ different dɛm ntsi hwɛ nɔɔma yɛdze bewie a wɔasɔ bɛkyerɛ w'adwen na ehu dɛ mfom no ofi hɔn a. Nti ndɛ yɛ title yɛse hɔn no mfom a, ɔse hɔn no mfom a. Nti tena hɔ dzinn na fa wo phone kɔ YouTube, kɔ Facebook, search Coastal TV ndwɔ ɛ search a, wo nsa bɛka ma yɛyɛ nyinaa na ahwɛ na ɛde wo comment ɛde ato ase. Dwumadzi a yɛyɛ ebia na ɔyɛ ɔfɛw, ɛpɛ dɛ ebɔ wo ndzɛmba bi ho dawur, ɛpɛ dɛ wo mpɛtɛ mu ɔbrɛpɔ concert party yɛbɔ wo ne nyi wo busy dwuma a, nan dɛ nɔma na ogu TV no a wofrɛ Coastal mpanyinfoɔ nye wo bɛka no bɔɔ na yɛ abena yɛbɛdzi dwuma no ma wayɛ dɛn, wayɛ fɛ. Yɛnkasa mbrɛ no yɛmfa nsɛmbɔ na yɛde yɛmfa mfra ɔbrɛpa concert party. Mmeyi te sɛ meyiri yo aye sɛ wakoto angane ne sɛ bere sɛ ka ho fɛfɛ soɔ nko a aye na nka ituro ɛto wɔ kwa ye wudo gedegege nana de kasa sɛ wakoto te sɛ nsuo nyini ya ebe obi n'ani a sɛ wakoto te sɛ nwera gudugugu ɔmpɛ nkurɔfoɔ sɛ wakoto si obu ne hwa so papa kyinye ne ho ɔbɔ ne hwa pesua kɛyɛ ne ɔbɛ yɛ si deɛ mu na yɛ bi do ɔba pesua ɔfie deɛ na yɛ bi do bibi sabɔ ne ɔfie deɛ na yɛ bi do kra Ewuradze Nyankopɔn, papa minyim guam o, ɛme minyim guam. Hwɛ, bibi sɛ buronyi pesua, turn your back, digi ivaga digi ivaga, that's samati. Mesa awa meyi wo yɛ awɔla da meyi wo yɛ awɔla meyɛ aboa meyi ma aboa meyi ma aboa koro na meyi ma aboa koro na akwanhwam mmoa na wɔsrɛ pesua adwama ayɛ mu hura yɛ ano ɔde beebi a na asowa ano mu hura sɛ ɛyɛ sɛ ɛbɔ de gye wɔ sɛ ɛyɛ ɛyɛ ano mu hura dɛm a. Akɔm na ne nkyerɛm fɛ so a mutum motɔ ɔdɔ ho nnwuma ɛtumi dafɛdafɛ wɔ maa ɔde mmiri bi a mamu ho ayɛ dɛ asowa ano saa na ɔfiri fɛ so a phone ne de ɛne bɛma nso me se mɛmɛ pick mu phone ndɛ ɛna pick mu phone no ɔkyena. Let me tell you honestly, fɛ so a mo phone ne de mɛmɛ pick a de si nyi nti ne ɛyi mu ndu de bie ma fɛ so a. Forget about eyi eh ah w'asɛm na ɛreka kyerɛ me no. Ei mo wura. What do you mean what about me? Ɛne kyerɛ bio. Ma ma no Kyɛ sɛ awe wo phone ɛfa. Fa so a. Nyɛ call a ɛbreak me gone. Mo wɔ twam. Fa so a. Hwɛ bible se bible ɔse mmaa come down and hwan wɔn husband mmaa mombrɛ mo ho adze momfa mma wɔn kununom atena ase a ne nkununom no so yɛndɔn yɛnum fa so a phone na awotɔ ya. Mo wura. Fa so. Enuanom twɛn wɔn twɛn na Bible ko yara so. Ɔse ara dze. Ɔna ɔse banyin na basia mbom no wɔayɛ honam kor. Ɛhɔ no ara na ɔdze daadaa hɛn. Ɔmfa ndaadaa hɛn. Ɛhɔ no ara na ɔdze daadaa hɛn. Fa so a yɛbɛtum yɛayɛ honam kor but colour no colour no nntum nnyɛ pɛr mma ɔnnyɛ yie. Atse me ase a? Na wiase a yɛwɔ wɔ yi colour nyinaa yɛ kor a? Nyew, colour no dze ɔnnyɛ kor ntsi na mereka kyerɛ wo munntum nye wo nnyɛ honam kor mma ɔnnyɛ yie. Atse me ase? Ɔso wo mogya, mogya mpo yɛwɔ group, ebi yɛ eyi O group, ebi nso yɛ abadze badze group, yɛwɔ bi a ekɔtwe mogya a obi sɛ ɔdɛ a wo group no yɛ aba group, atse ase a, ɔtse ɔso wo group na ɔso no so mo group, ntsi mfaso a sɛ phone no ara ntsi dze a phone no dze ɔnnyɛ adze a mɛsesa m'adwen, atse ase a, ntsi morokɔ me nyɛnko no hɔ na menye no akɔyɛ eyi a, me modɔ o, modɔ ko na mɛfɛr a Kwesi Brenyin edwuma yi, menya bi mayɛ na mahwɛ wo na mɔhwɛ wo. But mennka nkyerɛ biara so dɛ me tsirmu yɛ dzen wɔ fon-sam ho, atse me ase a? Suti Dali, Dali Suti, Ɔasow n'ano. Ei, me yer yi a, hmm, ɔyɛ asɛm o. Hmm. Eh, agofia. Eh, wana bɔ. Ya me deɛ. Oh, me nante wo mbɔkɔ. Eh, me go wa bɛsen kɔ ɛbrɛ eh the application bi bɔtɔ ha. The application bi wɔtɔ na wɔsi nsu bi a mbɛn ho a wɔla bɛn nsu. Na medze bɔtɔ na mese no. Wɔn dɛ kɛ kyɛ hin dɛ ntumi nhyɛ hin da but ɔto bi to bi na yɛ yɛ mɛ check. Ana mɛbɛn na. Eh, me me dzin nye Joe, my Borɔfo dzin, my name is eh, eh, Joseph Atta. Yeah, my Christian name is eh, Joseph Atta. Eh, my Mfantse dzin is eh. Motɔ de tiri yɛ nwa. Oh, nkyɛ na ano. Ɛhɛn. Ndɛ Ghana abɛɛfo kwan a wɔfa do wɔfa mu dɛ wɔfrɛ wo na nsa nnka wo pɛ, ɔbɛyɛ na ɔahwɛ edwuma no, ɔahwɛ edwuma no, bohu sɛ nnka no. Ntsi ma sɔ na abɔ mbɔdzen ara hɔn na beebi a ebɔkɔ biara no mpo sɛ erokɔ egyanan do mpo a fa kɔ. Fon no bɛn. Because nyimpa bi a ɔpanyin ɔbɛfrɛ. N'anyɛ n'anyɛ. Ɔho biara so mbra na odzi. Medase. Ghana w'asɛm a ɛka dɛ woyɛ akwan a wɔfa do ɔmmboa wo ntsi na ɔma mo so metsia wo n'ano. Panyin no a edwuma no yɛ ne dze nankasa kwan dɛm kwan yi na ɔrefa do. Ɔdze ɔdze ato ɔdze etwa nyimpa no mu egu. Ntsi w'asɛm ntsi na maka dɛm akyerɛ wo. Bɔ mbɔdzen ara tsie me pɛpɛɛpɛ. Beebi a ebɔkɔ biara kɔ fon kɔ. Mpo sɛ eboguar a kɔto beebi a nntum nka no kwan ama call no ba etum na aka. Medase paa na wo kaseɛ a ɛka kyerɛ phone ne dze anaa no mennyɛ n'ekyir beebi a mɔkɔ biara phone ne dze ano ɔbɛn papaapa ntsi aka yi dze mowɔ awerɛhyɛmu dɛ edwuma no dze ma ɔtse biara dze ɔbɛba do ɛhɛn ɔbɛba do ntsi medase. Na na tere dze meda mu obi kyerɛ so meda mu fua meda meda ɔ ana hwɛ kai medidi mpo mɔsoa bu edziban na ma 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 afɔ phone no because me yere ayɛ n'adwene ɔpere ogyae awar because of mennya sika ntotɔ tam na adze bere yɛn so na ɔreba yi nti no ihia adze mama no awerɛhyɛmu na ɔmfirfiri tam na nkyɛ adwuma no dze wayɛ awie nti wɔn abɔ nti ma ɔte biara dze sɛ ɔyɛ yie a Afei ɔhyew ɔhyew onum na ɔhyew onum na ɔhyɛ ho suma num no. Last week hyɛ o eyi bi ase na manda mu ho edzi ankyerɛ o. Wɔdze nwom gyegye no dze nwom tɔ ase nwom a ɔno ɔrobɔ ɔse ɛyɛ ofan nan. Ankonam owuo ne yareɛ hwɛ ne ya ma wie anigye ada no ma awerɛfo. Muhu dɛ na erobu wo tsir adze tse hɔn nwona no na metu m'ani nso ɔbaako ɔbere ebue me waba ɔma yɛ ɛna nnwom no mohwɛ no ayɛ wo dɛ nti ɛbɛto. Wiase mu a, sɛ ɛrebɔ bra na sɛ bi retwe wo san a. Anabi the great. Akrombo, akrombo, akrombo. Anabi. Meda asa meda wo da. Eyi wɔ fa na last meda application bi, meda application, nsɛm wo kyerɛ wo so wo so wo de wɔ hɔ. Ɛhɔ na mefi na mi. Wɔsɛ aka tom na brɔ na abiriwa eyi. Mahu wɔ kwan mu na wɔayɛ yi. Wɔsɛ ahwɛ mpo ɔbɛyɛ dɛ pɛn yi am. Na mmom wontum nka dɛ ndɛ anaa ɔdɛ ɔkyena. Oh, ame makɔ bɛyɛ two times but mokɔɛ no manhyɛ da ante Abɛn, papa biara. Ɛɛ na no bɔs deɛ bɔs deɛ ɛtena bɔs yi hɔ a ano na ɔwɔ hɔ no me yanko paa ayɛ mehyia no eyi adze ɔkɔ eyi o Nti ɔkɔ eyi ɛwɔ ana sɛ wama wo assurance dɛ. Ɔse abɛn wɔle wɔfa nyimpa 16 na ma ɔtse biara dze ɔbɛyɛ yie. Meka kyerɛ wo ɔnnyɛ ɔnnyɛ agorɔ o ma ma mayɛ ward o because me yer manhwɛ na manhwɛ anhwɛ obi gye awar edwumasɛm no ɔyɛ dzen. Akora, ewiase yi wɔse nka banyin nka erokɔ do a nna nka ofir basia papa bi a ɔtsee w'ekyir. Na ame medze no ehu dɛ eyi wɔfrɛ no dɛn ɔnam dɛ menye no mmpick call mbom ntsi ayɛ a na no bo efuw. Da biara so etu mo fo na menye no mmpick call mbom menye no Ame pick. se medze no mpo de ɔsen wo dze no o. Ame me dze, ɔsen wo dze, me dze wa, ɔnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Ah, na hɛn woana etu mo fo dɛ obi yɛ dɛ banyin na basia bɛpick call abɔ mu? Ɔbra me se, da kor na mehyɛ eguayɛ muruguar, na muruguar ara na metsee dɛ bi rekasa, ɔreham, aboa, kwasea, top. Ah, ɔyɛ wo fie hɔ? Na woana ɔabɔbor me yamu ɔyɛ dɛm adze yi? Menndze dua so ka wo. Mfa ho dɛm ara mpo yi. Megye nsu ase. Menka ba a mo fon na okita me yer na ɔrekasa kyerɛ me yi. Ɔgye kwan wɔ awe fon Na woana na me yer robɔ no arapɛɛ dɛ yi a monkɔhwɛ ansaana mma dɛm. Oh, wo ma dɛm. Ɛna wo yere sen aboa no. Talk nyinaa ka ho sɛ aboa no mpo dze sɛ nka aboa no ho tse mpo a nkyɛ ebia ebia aboa no once mɛyɛ aboa. Ɔka aboa aboa talk bɛlɛ. Talk na osi ekyir mpo no ma dɛm ɔreka kyerɛ mpo no. Osu osu talk bɛlɛ na akyerɛ dɛ bɛlɛ no bɛka ho bɛlɛ dɛm afɔrfo hɔn bɛlɛ ewuradze Nyankopɔn sɛ kɛ. Mebɛsɔ paa pɛ na ma dɛm ka kyerɛ me. Sune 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 ntsi week yi a monkɔ edwuma o. Dɛm asɛm matsew na ɔyɛ me dzen dɛ metsee wɔ sɛ ɔse wo ma dɛm edwaman na wala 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 na wo ma dɛm nara ɔyɛ biribi aka biribi akyerɛ wo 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 obi frɛ egye wo wo phone reka lɛ awo wo girl nye wo Mo mo girl ankyɛ no onyim a. Dɛ dɛm mpo wo kun no phone wo kun no phone ɔyɛ dɛn na wo kun wo kun n'enyiwa atwe koko mpo akyɛ at least bisa dɛ Mamma wo kwan dɛ menye hɔ a etum fa mo phone Because wɔse dɛ yɛrobɔwar, yɛbɛyɛ honam kor, mayɛ m'adwen mpo nye dɛ edwuma no mokɔ enyim kakra nkyɛ m'account nyina menye no bɔbue abɔ mu. Mbo, ɔgye wo dan. Menye no bɔbue abɔ mu o, ɔno o. Maame a, mehia no ndɛ na mayɛ no kyerɛ fasuo a, fasuo a yɛn anum ebue hoo yi a ɔdze dzire yi, mo metse megye me pay a na medze ebugu fasuo a ɔwura fasuo a ma menye enye o, ntsi yehia use mbom. Twafiri bɛso aba frɛ no, kibabere bɛso aba frɛ no, fasuo a Na me yɛ ne dɛ papa anapa na asɛ sika no ba saa me menyɛ o menyɛ ne ndɛ nti phone mpo na mesi sini na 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 me sika ayɛ menyɛ hwane na ayɛ nti sisi a woma dɛm obi yi wɔ edzi na yɛmmɔ mpɛyɛ na edwuma na Mpɛyɛ a mobɔ ahe no. wɔn yɛ dza ne hia kusan sɛ de si. Abofra ketewa a maba wiase. Minim sɛ me fie yɛ nti, mebue m'anim ayɛ adwuma, apɛ sika ayɛ fie yie. Nanso onipa mma me kwan. M'afow na ɔto sɛ yɛ o, m'asoa na wabrɛ no ase. Nanso ne nyinaa mɛpa aba, ɛsɛ adom Nyame sɛ. Dɛm nnwom yi ara na mede kyekyere me werɛ. Fa kyekyere wo werɛ. Anabi. Fa kyekyere wo werɛ ata. Ma ɔte biara ɔbɛyɛ yie. Ae. Nti sisi ɛrekɔ he? Nti meyɛ yi fo mefiri adwuma mu hɔ na nti mokɔ fie na makɔhwehwɛ wɔn ato mu wɔ ne dɛ mekɔ by day bi na menwie nti nnɛ mepɛ dɛ ɛpɔ no kɔsɔɔ do na ma mengya wo kwan na medze ayɛ yi ae. Ɛɛka Nti mo sisi mpaebɔ mu. ara ɛbɔkɔ dɛ nyina use phone no. Asɛm no dze asɛm no dze asɛm no dze kye dɛ kye dɛ na me yer so a. Me yera. Yɔn ni asɛm yi. Me yera, na nka me yer no maama ɔkwan dɛ, maama ɔkwan dɛ nka enye me use mo phone a, ɛkɔ kɛ sɛ me, me, mma dɛm ahorow ba. Ohia afotu. But ame de menyɛ, maka menyɛ no so, menyɛ no ndɛ, walayi talayi, Allah. Mennyɛ no ndɛ na mayɛ no kyena. Hwɛ kai! Ami. Hmm. Ma obesi me si, dze kyerɛ dɛ basia a menye wo tse yi. Muhu aah Ilusu Mɛmbɔ soɛ m'asɛm o Ndɛ ibu sua meleka no mpo ɔnntse o Haa ma ɔnda wɛ Banyin tamfo a menye wo tse a Menye wo ayɛ honam kor Dze kyerɛ dɛ mo fon fon hei Basiaba a metse dɛ ame Na awɔla nyɛ asɛm pa nkyɛ awɔla mu wɔ bɛma nso ye phone yi mɛ mbɔ soɛ ma asɛm o na mo rodwen mo ho da hɔ na su ade sa mpo sɛ sɛn bi dɛm no mpo ɛyɛ a ma nfa m'adwen mpo nsosɔ do. Ntsi awo dze ɔkyerɛ dɛ sɛ migya wo fie na mereba a, ɛkyɛrɛ mɛba na wankotsee kasakasa, awo dze atwa mu o. Ntsi ɔkyerɛ dɛ kyɛr kakra na mekyɛree a, ana ɛdɔm papa. Wo ba ne egya no fitsi anapa woesu aa. Na fon yi ma na metwa mo ho ahaban mu aa. Na me medze ato na ɔda hɔ no kafa. Ebei! Fosuo so paa n'ekyi mahwehwɛ fon yi aa mennyɛ yi. 16 missed call. Ɛhɛn, fitsi anapa yi. Edwuma mu, edwuma mu oo, Fosuwa, edwuma mu, edwuma mu, edwuma mu oo, Fosuwa, edwuma mu. Hello boss, aha, Joseph Atenyi. Mo, me, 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 nyɛ mo kura bush kafa eduru bi na me bɛn na mɛte dɛ eyi wɔfrɛ no na mo phone no wɔ abɛrɛ mo hwɛ na ɔyɛ edwuma mu ɔyɛ awo. Wa edwuma, wafa edwuma phone. Ɛnyɛ sɛ nti mo motɔr ahen? Wɔafrɛ me ama mammpick ntsi wɔafa hom ewie. Ɔhɔ, mopɔkyɛw, force na fa me hyɛ beebi, force, bɔ mbɔdzen force fa me hyɛ beebi. Eyɛ no, wɔyɛ no dɛm a ɔnnyɛ yie. Meserɛ wo a, ma medze meba edwuma mu hɔ, meba edwuma mu hɔ. Fa su a, fa su a adze ayɛ yi a. Mo wura mayɛ dɛn? Na phone yi rusua, phone yi rusua, bɛɛli, frɛ, frɛ, eyi wɔfrɛ no cut. Pick call no, n'ekyir hwɛ, hwɛ dɛ ɔ, ɔ, hɔn na ɔrefrɛ yi, ana pick call no wɔ edwuma mu. Amia, mo wura, me lɛ daakye dankana la. Obesi no trodoo. Fone ama mo bra dɛ ma mo fa, na menya dɛ no mo fa na me tsei sɛ asɛm papa o sɛ asɛm bɔn o. Ne nkyɛ bɛka akyerɛ wo dɛ sɛ ɛ eyi fone no sɛ nkwaseasɛm anaa dze sɛ nyimpa no ɔnnka asɛm papa. Na mamfa a, mɛyɛ dɛn mehu dɛ ɔyɛ nkwaseasɛm anaa asɛm papa? Mo wura, mɛmmɔsoa m'asɛm o, Ewuradze morodwen mo ho. Nyankopɔn fa so ha. Ntsi ɔkyerɛ dɛ sɛ sɛ mokɔ na sɛ edwuma yi wɔannyɛ yɛ fa so a, ebia bi beebi a mabere Nyame enyiwa ebien. Etsi dzidzi nntwar o. Nyame ayɛ adom so ma edwuma yi ayɛ yie a, pii mpo na wɔkɛlɛ o, mo wura ɔsɛ ɔka tsetsew edur na ɔaba. Edwuma abe ma wɔsɛ wɔakɔ edwuma fui. Mo wura paa, ɔdɔ me bi a, nna muhu ma erepɛ akyerɛ. Nso a mo mpaebɔ mu yɛ dzen. Ada! Sɛ meka, meka Kwame, Ei! meka ɔpanyin Kwame Kwesi Aguakwa, meka Kodwo Dadzebrɛn, meka Maame Adwoa Yaataa, meka Kyeame Kwapɛtse, meka ebusua panyin Koku Donka, dɛ sɛ mokɔ edwuma mu hɔ na sɛ edwuma yi wɔannyɛ fasu a, I will sack you right now. Fasu a. I will sack you, I will need you, I I I I I will I will I want you later. Fasu a, let me tell you on the sleep. Mokɔ edwuma mu hɔ, Me wura. na mbom mo mpaebɔ nyɛ dzen. Mabrɛ. Ah, ayɛ krado. Ah, Fasu na a, nka meyɛ dɛn? ayɛ krado. Mabrɛ. Oh, nna no, mɛ, no, don't, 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 don't worry. Seseiara na wimu yɛ hyew, ntsi yennyi esusɔw binom na maaka dɛ kɔ a, mɛbrɛ. Fasu a, wa, mara mpo moho tseetsee me. Sɛ mokɔ na wɔannyɛ me saa, I will sack you right Awo now. ho tseetsee wo a, maso mo ho tseetsee mu. Mabrɛ. Nkyɛ mɛyɛ aberantsɛ bi, nyimpa yi sɛ ɔbɔtow bɛba aboa no, ne nan si biribi do. Kɔ so a woenya boy. Ntsi ɔkyerɛ dɛ mɛka dɛ mutu no mpo, oh mo wura mepɛ ɔkyɛw mpo, nkyɛ ɔyɛ fɛ, ɔammpa me kyɛw. Ok, mokɔ edwuma mu hɔ, na mbom ɔnnyɛ yie. Ɛse mese wayɛ yei oo wayɛ yei Dabi wafrɛ yɛn Enyo ah biribiara yɛ fine biribi sisi ade me me haw no no do atwa ah I say I say cut phone cut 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 phone cut phone cut phone. Dabi dabi dabi. Ana bi cut phone oh cut phone masa. Well. Kyale Kwame ma me ma me nfrɛ wo ate. Kwame eh hold on hold on. Oh wo so akɔ akɔ asɛm so. Wo de yi bi sɛm na ma ma yɛ mɛre yɛ oh. Kwame I will call you back later. Anabi. Sisi a nyɛma mi ti dɛn. Ah, nti dɛ nkyɛ wa wa wafrɛ ma ma ayɛ yi. Wa wa sisi a wafɔ. Ɛɛ wafɔ. Na ne bi wafɔ hɔ a menye wo hia na yɛ application dɔ hɔ na ma ayɛ yi na sɛ ɔ ate ate link no mɛbɛn mɛka kyerɛ wo lɛ wɔsɛ bɛyɛ week ya na ate link no a ne bi frɛ me. Oh. Ne bi frɛ me. Ɛyi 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 ma menka asɛm nkyerɛ ɛhu dɛ wɔka dɛ wɔbɛfa afrɛ hɛn. Wɔbɛfa afrɛ ntsi ma metse dɛ wɔreyɛ yi ara na mpo na minnyi hɔ na mo wife tseaa mu dɛ Tse Nyankopɔn a. Menya call. Mɛbɛn mo kotue mokɔfa edur mɛbɛn na mo phone abɛl aa 16 missed call ba muhun wo dze too wɔ mu me yer ammpick call no ɛna mɛfrɛ wo director mɛfrɛ no ɔse edwuma no ɔyɛ ahyehyɛr boss no bɛn na ɔse yɛmfa afrɛ hɔn ntsi wɔfrɛ me aa memmfa ntsi sisi a Ntsi wɔfrɛ no nnyi fie? Ɛhɛn phone no mede no gye fie mekɛtsew edur ntsi mampo mammfa phone no annkɔ mɛbɛn no me yer sisiei odzidzi onntwa no ɔammpick phone no Ɔapick phone no na mefrɛ dɛ mafrɛ boss, mefrɛ no ɔse ɔafa edwumafo no ewie na mese mɛba na mabɔ pɔkyɛw ntsi ɔba a sɔ mu na hia mpɔkyɛw no. Wɔrepɔ eyɛ mistake dodo. Mayɛ dɛn? Ade wɔse wɔbɛfrɛ yɛn esi yɛn phone do na phone no ndɛ no na woyɛ ma woyɛ woyɛ phone no dɛ hɔ ara na woyɛ ɔhwɛ hwɛ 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 no. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Sir. Nyame n'adom wo dze nɛ. Eh, Joseph Atta, Joseph Atta. Joseph Atta. Mekɔ mekɔtsew edur na me yafunu me mba a mekɛtsew mpatoa nso yɛ dɛ mɔbɔpotɔw na medze asa ntsi. Joseph, I'm very serious. Eh, serious. Because Theo, nakade Yes sir. Nhyehyɛe bi wɔ hɔ biara ɛbɛn menya adagye abɔtena so mekyerɛkyerɛ na meka kyerɛ de mpo sɛ wokɔ la fo phone no kɔ. Na kɔ mo mfɔto baabi a nsu nka ne gua. Bɔs na gua yɛ de gye wɔn bɔfo no. Nyim nyim o yɛdze kɔ yɛdze toto koraa no. Na wɔhwɛ kɔ mu nsu gu dɛ. Nyim nyim time a wokɔɔ no baba. Na ɔba dɛ na wɔfrɛ nkoko mala ankasa mafrɛ 20 times. Ɔnam wo yer n'asɛm na eke ntsi na memmpɛ dɛ dɛm kwan yi ɔbɛba hɔ. Wɔsɛ ɛfa kraman bɔne yɛ nkwa etu kusifo no ehu besie ma akɔ wa ne besie ne didi ontwa no ɔba to nfura ma wa fon no bɛ hia na fon no da ne nkyɛn o ɔhwɛ ɔhwɛ nɔma no dzin na wabu nɔma no enyi nkyew ɔhwɛ ne dzin na wabu ne mma mebɛyɛ na ɔka kyerɛ me na mɛbɛ no wɔasua sua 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 ano nyɛ mɛdɛ frɛ wo na asan na wafɛ nti onyim nyansa nyɛ dɛ ɔpick call no. But mɛn mɛnkasa bebree ha o. Wanyɛ adze. Ɔyɛ adze. Besia no annyɛ adze. Ntsi boss. Besia no ara ankasa annyɛ adze. Besia no besia no annyɛ adze. Osɔw kɔɔl na amfa. Wa wamfa na medze mɔɔ no so endzi do. Boss ntsi nkyɛ ntsi me yɛyɛ ebien na yɛwɔ na fie. ɔsɛ dɛ ɔpɛ kyɛw yi. Ɛhɛn ntsi security awo ntontom mu mpo a mɛda. Ɛ ɛ ma ɔwɔ mu yi dɛ nyimpa yɛhwɛ hɔn sesei afa hɔn ewie. Security side no nyinaa yɛ Ma ma. ɔwɔ ma ɔwɔ hɔ ara. Sec ɛ ɛna no mbom me Ewuradze Nyankopɔn a. Ehu besia bɔn a mabɔ ana? Ɔyɛ besia bɔn a. Onyim dɛm no so mɛka kyerɛ me gyaa no awar mpo ɔse ɔayɛ ready. Awo na aka asɛm. Ana bi yɛbɛtsew asɔr yɛbɛtsew asɔr sɛ yɛyɛ sɔfo a nkyɛ bɛyɛ oneness bɛhyɛ nkɔm. Ɔyɛ dɛn na aha ntsi nka ana wɔn aka akyerɛ no ma mo mfa wo phone ana. Mesi mesi na ma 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 mpo no mɛyɛ dɛn mpo na ma ma mayɛ yi mɛyɛ yi ɔnye la pii wɔhyehyɛ hɔ. Ɔbɛyɛ lɛ ɔnye lape ɔhyehyɛ hɔ, ɔwɔ mpena. Ɛhɛn, na sɛ onnyi mpena a nkyɛ mɛka akyerɛ no megyaa no awar. Bi mpo a nkyɛ ɔbɛka dɛ ebia nna mo wura mopɛ ɔkyɛw a, nnyɛ ɔse I am ready, ɔnnyɛ lape wɔ ho a. Anaa to wo ho fo, anaa to wo ho fo, ampa. Anabi, ka me mpaebɔ mu atsa, mokɔ no wɔfɔ hɔ. Ma woesi bia mokɔbɔ no wɔfa amanneɛ, kɔsi megyaa no awar because masa. Sɛ abrabɔ na yɛbɔ no, sɛ yenya basia boafo a, ma ɛbɛyɛ ara nyen, ma ɛbɛyɛ ara nhwɛ me sen, madɔ wo ara, ma ɛbɛyɛ ara nyen, kɔbɔ no wɔ fa amanneɛ, I was stuck in him. Me na meka kyerɛ wo, wo deɛ ɛyɛ kaa me mpaebɔ mu ata. Wiase, wiase deɛ odua daakye no, otwa asomdwe, atena ase a. Mokɔ no wɔ fɔ hɔ, mokɔ fasuo, fasuo no wɔ, me, me wɔ, ɛ, me sisi afasuo ayɛ, nkyɛ ɔlɛ, ɔyɛ yi bi sɛm o, ɔlɛ mokɔbɔ no wɔ fa amanneɛ, lɛ sisi a, awɔreyɛ time aso. Nkyɛ nna minyim dɛ ebia mɔkɔ a. Ah, nna epɛ ekɛkɛ dɛ ɔayɛ dɛn? Asɛm no a mebisa wo yi. Morokɔ no makɛka akyerɛ no dɛ edwumasɛm no menkyɛ minnyi hia afasu ohia na yɛreper. Nna ɔkyerɛ dɛ wɔfrɛ me phone do a afasu ammpick call no atsena ase a ɛhɛn me aim nye yeah me aim a medze reyɛ yi medze reyɛ yi medze kɔ. Wodze ma mokɔ na no mu yɛ dzen a mafrɛ wo ae na mafrɛ wo ntsi ɔsɛ eyɛ nye boss nkasa ma mu ae. Na boss nyim ne ho a. Sɛ boss ehu a, edwuma mu mpanyimfo no sɛ ɔyɛ ne akasakasa bi si fie hɔn yernom na adze no sɛ ebia na wɔammfa amma hɔn a wɔba edwuma mu a. Ano hwegye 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 dɛm ara. Boss Atena ankasa ase. ne front hɔ no. Eh, nyina mɛka kyerɛ wo. Sɛ ɛyɛ nyene nkasa. Ai. Ɛyɛ nyene nkasa. Wɔntu no fo. Eh. Papa no. Dɛm a. Wɔntu no fo. Ɛhwɛ na ɔbɔ w'akoma. Nyimpa tsentsen biara n'akoma no ɔyɛ ɔwɔ ma ɔtse kakra. Nkyɛ ma awo ɛyɛ me mpaebɔ mu. Ai. Yee, deda kwadwola yam papapapapapa. Obi a mekɔ ha bɛ mu akɔfa na maba. Eh? Na na ɛbɛ nam na mawe. Ɛbɛma so. Ɔwo dze ɛreba ha agye ɛtoma nkra. Kaa ma nka toma nkra na ɛyi ɛdɛm ankɔ ha bɛn na nka ɛnam yi mboa yi memfa bi mɔ na nka fɔko na ɛyi maafo aseɛfo mbɔ nkɔ nɛ. Oh, aso nkɔmɔ medze dɛm no ɔne hɛn ne mboasɛm nti fa mboasɛm no fo fo gu hɔ na aso yɛnka asɛm yɛnka asɛm no mmɔ yie yie ewie akyire yɛahwɛ mboasɛm no yɛahwɛ na yɛayɛ yi ai. Ah, ama yɛn kasa nyima nyimpa bena. Onyame aso Na nyim sɛ dɛ. meka sɛ yɛkɔtɔ mengye mboasɛm a, ebi gyina akyire a, ahyɛ ma woba na ahyɛ ma woba. Na so anka dɛ yɛremama mboa? Ɛsɛ remama mboa ma medze akɔ na mɛka kyerɛ wo dɛ asɛm a medze medze enyi bi sam no Na aboɔ no a mede ma wo no ɔyɛ, na medze ka ma ka dɛ fa nam nsa fa si fa to nkyɛn, na ɛka mboasɛm a, obi gyina akyire a, Aso ɔbɛgye. wɔannkyerɛ mu na ɔyɛ nam, ɛsɛ ɔyɛ aboa. Ɛw. Atse me ase a? Ntsi Bɛma. mesi ɛka dɛ aboa no ntsi na mela fa aboa n'asɛm no fa to nkyɛn. Aha, ɛka dɛm a oye, ba ɛka mboasɛm a, na ɛkasa etia m'. Sɛ mboa no ɛka dodow. Ɛka aboa a, ɔyɛ aboa kor. Sɛ ɛka mmoa a, atse me ase a, ɔyɛ mmoa a wɔdɔɔso. Atse me Bɛma, ase? Ntsi na awo, maka manya kyerɛ wo. ɔntwe, ɛha bɔkɔɔ. Eh, menantsew mo so bɔkɔɔ. Eh, nsu mpo dze m'ano bi wɔ kwan mu. Eh, aso, mɔwar w'awofase fasuwa no? Nna minya ne ntsee dɛ mber bi bɛba a fasuwa bi hyew n'avertsi ɔdze akyerɛ m' danka na aserɛturolo. Eh, ɔno nye dan. Sɛ asɛm to m'ebusua mu koraa mpo a, fasuwa ɔreba a ɔla menye no ba no sikasɛm ntsi nanko na ɔba. Sɛ ebɔhwɛ a ne tam kɔ etsen na ana na ɔdze ba. Atse me ase? Asɛm a ɛreka no nokwar Nna, koraa nna, nye dɛn? nna, nna yɛdze hɛn ehiasɛm ato Otumfo Nyankopɔn n'enyim. Yɛpɛ edwuma ayɛ, Kwesi Brɛ nnyɛ edwuma bi. Epɛ bi ayɛ, fasuwa noara atsew n'edzidzi do. Ema mo so matsew reyɛ ayɛ akwankyerɛ. Yɛdze application no ekogu hɔ na mber no aso. Mber no soe a, wɔannhyɛ da pɔkyee, wɔkaa dɛ wɔbɛfrɛ hɛn. Mekɛtsetsew edur no fee mannda, mekɛtsetsew mpatoa nso ɛ, megyaa mo phone no wɔ fie. Saana ɔyɛ dɛm, medaa moho ara na edwuma mu obi gyee na wɔrefrɛ dɛ wɔrefrɛ nkorɔfo na Ah, menya na yɛda Nyame ase, monkɔ. yɛda Nyame ase mbo. Mennda Nyame ase siesiara, nya abotar ana. First ɔwɔ dɛ ohu nyansa na ɔpick call na ɔfrɛ m', ɔyɛ fast bɛfrɛ me no, Anaa dɛ ɔkra mu kun deedeedeede no ɔannyɛ o. Wɔse phone no phone no su nyaa 16 missed call for so ammpick kor mpo. Mebɛn na ɔkae no a mɔhwɛɛ no ɔyɛ edwuma mu. Mefrɛ boss no a ɔlɔ o mennyɛ serious. Ɔafrɛ me a minyim dɛ ɔrekedzi agor. Nna medzi emi nka mokɔ hɔ ɔlɔ o dabi da dabi da dabi da. Ɔafrɛ afrɛ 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 Fosuwa ɔammpick call no ntsi mber no aso ɔayɛ too late. Nna mese mobɔbɔ amanneɛ. Sisi a ma ɔaba no ne dze Eh, mema afasu onya no ho ntseasee dɛ eh, eh, ta tita, opoku mfa no nku, muguara mo ho mpae. Eh, bɛma nsu. Na ɔla mboa me ndeɛ. Ma na mate sɛntsir a mekã nam asɛm no ayɛ sɛ momfa mmoa sɛ momfa mpinka no no, ma na mate ase a. Eh, bɛma fo so wɔannyɛ adze. Wɔayɛ adze. Osiandɛ phone no a yekitsa no, ɔno yɛdze dzi nkɔmbɔ, kosi bunyi se communication. Yeah, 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 communication. Yeah, communication. Ehu, nkɔmbɔ bi rokɔ do a, nyimpa no ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛka akyerɛ wo through phone. Ehu, phone wɔde di kɔkɔnsa, wɔde di anokum, nanso wɔde yɛ adze Wɔde yie. yɛ adze yie. Enti dɛn dɛn nti na sɛ wo kun onnyi hɔ na sɛ ne phone ɔre ring a, Ɛtumi hu ɛntumi nyansa mfa? na ɛmpek. Sɛ ɔyɛ adze a ebi mpo de wɔatɛme me no wɔ hɔ na ɛyi ma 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 mayɛ yi mabobɔ no mɛn na obi na ɔfrɛ me a nkyɛ anyɛ. Ɔwɔ dɛ enye nyimpa dɛ enye no communicate ehu a enye no Ɛɛ, communicate ehu a ntum a asew ma mɛyɛ yi, menye wo bɔkɔ edwuma mpanyin no hɔ. Na manyin ankasa, kyerɛkyerɛ sɛ me nsaase yi bɛyɛ adwuma no ɔnye wo ahyɛ baabi a. Nkyɛ mbom yi kegyaa ma mukotwir fi fie hɔ ansaana nkyɛ yɛakɔ. Ebei, ma dehye ɔyɛ maame dehye, osi dɛn na ama mokɔbɔ me gu? Eyi to no mpo nnyɛ adze a mɛpɛ no, ntsi awo mɛserɛ wo dɛ ma yɛnkɔ. Nkɔ pɔkyɛw. Ahaa, yɛnkɔ edwuma mpanyin hɔ na yɛnkɔ Wɔbɛtwe no a, Oh! Afei wɔaso wɔaso dɛm ara ma muhu asɛm woesi fie sɛ wɔ ne yer nye n'enyi akɛsekɛse ɔyɛ dɛn ɔnnhwɛ m'enyim koraa mese mepɛ security work mpo ɔse dabi da. Nna awo yɛnkɔ ɛ, sɛ ebia na nyimpa n'enyim bɔ bio, ae, Mate, mate. dɛm a ɔtse biara ebia ɔbɛ ɔbɛyɛ yie, Mate, ae. nkyɛ wo, nkyɛ wo yɛnkɔ. Ɔyɛ asɛm o. Oh, Nyame Sɛ wɔ hɔ. wɔannyɛ yie dze a, ano mbom hwehwɛ aboboyaa. Hwehwɛ, oh, aboboyaa, Ɔno fa so. fa so ne ndzɛmba ɔbɔkɔ aboboyaa mu. Wɔannyɛ adze, ade de wɔannyɛ korakorakorakora, dɛn ntsi? Charge eh, eh, like, wɔna wɔna like ɛsan. Abɛtse, n'edwuma yɛ so nyimpa. Ɛyɛ nyimpa. Ehu a? Like hwana hwana like a son. Atema asa. Ɛhɛn, mama abɔto. Yɛayɛ lucky abɔto. Yes sir. Aha. Papa yi. Ɔtaa kɔ eyi paa. Late Mrs. Pio ne ba ehu. Ah. Ah, meka wo papa paa. Ei, oh, ayɛ adze, ei. Ɛyi na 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 eyi koro wɔfrɛ no 420. 420. 420 nka no 420. Ɛkɔ Pedu a, Cape Coast Pedu. 420. Menye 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 me ne Mase papa. gyɛgyɛgyɛgyɛ maa ne dze nyɛ agor. Ɛɛ, me nantsew bɔkɔɔ. Ɔyɛ me dɛ wɔre minyim m'asɛm hia, ame eh, Joseph Arthur no. Edwumasɛm no wɔannyɛ yie na m'asew nyi. Fasuwa, me yer na na n'anker yi. Nna ɔse, eh, ogya no so rebɛka bi ahwɛ dɛ bi a ɔbɛyɛ yie a. Eh, eh, w'agya yɛ spio ya na ɔkyerɛ dɛ w'asɔfo spio. Ne dɛm ntsi, junior spio, mɔpɛ ɔkyɛw dɛ, eh, m'asew ɔnye me akasa beberee wɔ edwumasɛm ho, na mennka nnkɔ ekyir. Ɔyɛ maa me dɛhyee no na wɔammboa no ma edwuma no ne nsa annka. Meserɛ wo, meserɛ wo, eh, nna mowɔ yi ara na sɛ etse dɛ barimba so oekɔ wiadze a, wo nua no nngye. Ehu, barima nso waku wiase ma ɔnye no tum a wo nua no nngye. Ntsi meserɛ wo, mfom. Osiandɛ ɔnam dɛm asɛm yi ntsi, sɛ mannye no annkasa a, nka origyaa me dehye no. Onnyi dɛ ɔba no dɛm. Meserɛ wo. Ah, fa fa hyɛ mu dɛ sɛ ɔannyɛ yie a, ɔyɛ adze a. Ame, ntsi ana ne tse na mereka no dɛm yi? Ɛɛ, ɔbɛyɛ yie, ɔbɛyɛ yie, ae. Okay, Ntsi nna. yɛaba yi adze. Mede mpanyimfo hɔn akwaaba. Ee, ee, nua. Na manko me sampa. Ɛɛ, ɔpanyin. Ɔam dɛ ɛyɛ wo kɛsɛɛ no ɔato ɔafa wo no kwan mu. Meda ase, Medze meda ase, mesɛɛ no yi. meda ase. Na mbom mo nua yi nna ɔannyɛ adze. Ɔnam dɛ odzi kan maa metsee ase dɛ ne yer ɔnye no yɛ wɔntwewɔntwe bi ntsi oennya edwuma na ɔbɛma ne fie n'awar mpo ɔayɛ basabasa. Fa, meyɛ banyin bi na banyin a ɔnnyɛ edwuma so ɔnye basia tse mu, afefeefu ntsi yenyim ma ɔtse. Ntsi ɔma mekã edwuma mu ha sumasɛm nyina kyerɛ no na ehia ohia dɛ beebi a anamɔn a obotu biara ɔwɔ dɛ ɔdze no phone na ɔdze kɔ na medɛ ɔno na panyin nankasa edwuma no yɛ ne dze ɔbɔfa do dze afa wo ntsi ammfa pɛ na afei dɛ wankasa eyi no bisa dɛ ma merekã yi moboa mpɔkyɛw bisa no ma. Oh, Oh, ɔno dze mbom dze nokwasɛm. Waka. Ntsi saa aba a yɛbɛhyia wo nua panyin na etum ebue nsɛm a ɔtse dɛm nyina ne yɛ do dze akyerɛ wo a, wɔyɛ dɛn wɔkɔ wo dɛn phone gya. Ah phone no na mowɔ low battery ntsi aefi mu na ɔyɛ yi ɔka me yɛlɛ me ke charge sɛ me. Awo awo w'aka matse mmom ɛse aborosan no asoɔ na ɛte. Nyew aborosan n'ekyir hɔ ntaabodan bi na ɔwɔ. Mɛnfa ɛhyew no mfa nkɔ besia no do dɛ ɛnyɛ edwuma twɛn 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 ɛnyɛ edwuma no a obotu besia. Ɛɛ, dabi, wɔnyɛ no dɛm. Ebia na mfom kɔ mpo ɔmfiri besia na ɔfiri wara. Oh, dabi, dabi. Aha, nti iyi ne sɛso nti. Eyi mistake biara nyɛ ne Ansa sae. na malaba ka biribi no akyerɛ wo no, maba wo fie hɔ na mafa wo ho besia na afotu, afotu, mahu biribi kakra, afotu bi wɔ hɔ a ɔde mema besia. Ɔlɛ bɛhyehyɛ, ɛhɛn, bɛhyehyɛ no ahorow. Ɔbɛhyɛ ahorow bɛdɛn? Ɔdze bɛ fie no ɔde appointment, enyim appointment letter. Adwuma na wɔama mate ase ɔnyɛ. Ɔde appointment letter bɛ fie no gya. Wɔn nyinaa wɔn wɔ so wɔn ntu fasuo a that's all. Na besia dɛm besia wɔ wɔ ana. Dɛ mehyee wɔn waa no, ɔbɛ ɔrebɛka Dɛm asɛm yi gyina yi, ɔse maa fɛ so na fɔn kɔ bɛsia do, na esi ɛkɛsɛ dɛm edwuma no wafo ewie, ɔpanyin, meda ase, ɛbɛ bɛ fie yi adze, ɛbɛ fie, wo yi so nhwɛ yɔnko. Ntsi ɛbɛka kyerɛ next time ɔkɔ war a, ma onndzi dɛm nsɛm. Ɔlɔ war war a, next time yɛ next time yɛ dɛ bɛn? Megyaa no. Kwesi boy ka word bi faith, ɔde nya faith. Fasuo mese megyaa no, me na meka kyerɛ wo dɛ megyaa fasuo a. Me na meka kyerɛ wo dɛ megyaa fasuo a, ɔnnyɛ ɔnnyɛ adze a fasuo a mɔwaa no ndɛ na mawaa no kyena. Fasuo a mɔwaa no ndɛ na mawaa no kyena. Ebɛn asɛm na yɛtse? Wo kun wɔ hen? Ehun wo kun? Hwɛ dɛ hwɛ dɛ mowɔ dɛ ɔwɔ a fa no bra na ma ɔbɔ bɔba. Mo wura. Mo ɔreba. Ɔbɛma nsu. Bɛma nsu. Bɛma. Aso na meka no no kyerɛ wo, meka kyerɛ wo dɛ. Fosu a adze a ɔayɛ no ɔnnyɛ adze a mutum awaa no ndɛ ma awaa no kyena. Because sesei ɔama m'edwuma abɔ me, ntsi me nsa ano edwuma abɔ me yi seseiara henfa na yɛbɛyɛ? Ɔtse odzidzi onntwar o. Atse me ase? Odzidzi onntwar o. Ebɛma su. Ntsi meyɛ dɛn? Eh, awo na woyɛ, wɔma me sima ebien. Edwuma wura no ɔka dɛ ɔbɛba, ebia na ɔafom kwan ntsi ma menhyia na menye no mbra. Ai, wɔntweɔn. Ntsi Fosu a, erokɔ no, meserɛ wo. Mennkɔbɔ me tsir kwan dɛ bɛrima nsu deedeedeedeedee ma mutum ayɛ a na meyɛɛ ma hɔn. Mekãa kyerɛɛ hɔn dɛ megyaa wo mpo, ɛsɛ I'm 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 prepare I'm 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 krado, kyerɛ dɛ ayɛ krado. Ah, mo wura o, mo wura. Yei. Mɛne yie a me mente ase o. Ɛnɛ sɛ mese megyaa wo awɔ, ɛsɛ ayɛ krado, menyaa wo awɔ. Atema asa. Ah, wɔn awɔ. Maame kɔfɔ de bɛyi. Nneɛma no yɛn hia yi, ibi wɔ ibi wɔ inside. Nti nyi sika wɔ mu na na ɔwɔ mu nyi wo sika biara. Next time ɛkɔ a. Ɔpanyin bio ɔyɛ dɛ ma ɔrekɔ do nyinaa ɛno nti na ɛka dɛ ɛbɛba ha no mankasa metɔ ne mama abɛfo bi bɛrima nso na ɔwɔ he maa me de hye ɛno nso na ɔwɔ he na sombo nyinaa mede bɔbɔ yɛ maa me de hye sɛ mede sombo mede rebɔ no ama sɛ ɛkwan wɔ adwuma mu a, ɛnyina ahyɛ hɔ. Maame Fosuah, wo kunu nye me edzi nkɔmbɔ beberee na nkɔmbɔ a ɔnye me edzi nyina nna ɔkyerɛ dɛ mfom nyina ofi hɔ la. Dɛn ntsi na basia banyin abɔ wow na sɛ banyin no fon no orusu wɔ aber a nyim dɛ wɔde lɛtɔ ɔdze akɔ beebi dɛ wɔmfrɛ no na ebegyaa fon no mu oesu ara mpɛn duesia na nkafa na esi a n'edwuma ɔabɔ ne sisi a ogyaa wo awɔla a Ame wɔfa a ɛba bia na mɔbɔ ebɛ sɛnti na wo kun no phone ɔring a anfa sɛnti nye dɛn Wɔfa wɔfa sɛnti nye dɛn. Mɛmfa mfomdo mfa amma mo koraa dze kyerɛ dɛ mo kun yi a ogyina hɔ yi ɔfam dɛ meyɛ nyimpa bɔdamfo bi. Look at this, look at this. Mo kun bɛyɛ dapɛn ebiasa ni no kɔɔ no bɛn adze a okum me kra mpo nye dɛ me nyɛnko aba me nkyɛn ma mo kun no phone no suma. Me peke mpo hello mo wura enya call o wɔfa wo le nsu boro wo akan dɛ ɔboro wo ɛma nka ndɛ ɔpete wo mo koraa dɛ ɔde yam ahoro bahyɛ amen ogu m'enyim ase pɔtɔɔ de kyerɛ me nyanko yi na owie ɔma mo warning ka kyerɛ me dɛ strong warning sɛ ofi ndɛ kɔ sɛ mefa no phone a saa me ne phone nkotsee nna ɔno ama mo kwan ma momfa Dɛm ntsi mosɔr mayɛ m'ano sosorobɔ na ano mɛyar mewu. Ntsi wɔfrɛe Aso me fon no. mɛkaa kyerɛɛ no dɛ sɛ fon no sɛ ɔbɛr na sɛ asɛm papa dze a, I would I would take it anaadɛ Ɔba, I would. n'asɛm nye dɛ, Mese fon no sɛ fon ɔbɛr no na. asɛm papa na nyimpa kor no ɔbɛka dze a, pick. Atse me ase a? Ɔpanyin mesrɛ wo ansa na wobɛdu bɛma su. Fon no a ɔrebɛɛle no nyimpa no ɔbɛyɛ dɛ woehu dɛ asɛm a ɔrebɛ no ɔyɛ asɛm papa na asɛm bɔn. Na na ana gyingyen biara etum aka akyerɛ wo yer dɛ kɔɔl ba ma ɔmfa w'aber nyiwa. Oh, ano mpo dze ɔyɛ asɛm ɔ ɔ ya ya Ya, ya. ɛ ɔpanyin nyansampa. Ya. Eyi eh, sɛ ɛbɛkae a, aber a wɔbɔɔ hɔ no, mekã dɛ mehu bi ntsi ma ma meba ha bi, ma ɔbɛyɛ abasabasa biara nnsi. Ma muhunii nye dɛ, basia a ɔbɛka dɛ ɔnnkɔ no kun nkyɛn no, nna ɔkyerɛ dɛ ɔnntse dɛm, biribi ntsi na ɔnnkɔ, ɔnnkɔ, ɔnnkɔ. Bible nnkã dɛm. Ase ebobɔ mu, na nye basia no bɔbɔ mu dɛ awarfo na wɔayɛ hɔn akwan. Ɔyɛ hɔn nkwa. Ɔkwan na ɔdaadaa hɛn o. Ntsi ma obiara mmfa biribi nnkam ne nyɛnko. Hwɛ, ɔse ma obiara mmfa biribi mpo ohun biribiara mpo mmfa nnkam wo nua, wɔ aber a ɔyɛ wo yer anaa ɔyɛ wo kun. Na ɔba ndɛ na afei fon. Sɛ abɔ bɔn na eridzi wɔ fon no do ntsi na emmpɛ dɛ wɔyɛ wo. Ohu. Oh, bɔne biara nnyi fon no do Bɔne biara but. nnyi mu a, ohu a, ɔsɛɛ abadze. Ame kɛɛ kyerɛ no fon no dze nkwaseasɛm na. Afei egye to mu dɛ awo mbom na ama dɛm nsɛm yi nyina ɔaba. Ɛhɔ na mepɛ dɛ metse efi hɔ ano. But edwumasɛm no dze nkyɛ ɔlɔ ɔpick. Ɔbɛyɛ dɛ woehu. Bɛma ma wo panyin yi ɔpɛ dɛ ɔtse dɛ edwuma no enya no a enya nya yɛdze som wo yɛdze abɔ wo yer yi awo na ama dɛm adze no Dabi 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 masa iyi dze menngye nnto mu ndɛ na magye etum a ei ebi na sisi edwuma yi ɔabɔ me yi ntsi sɛ at least sɛ ɔpick call no a nkyɛ obohu Na sɛ annka annkyerɛ no so dɛ mma ɔmmpick wo call a, nka ehwɛ a nka dɛm asɛm nka obesi a. Dɛm asɛm no, nkyɛ aka akyerɛ no dɛ Ɔno dze maka akyerɛ no mma ɔmmpick mo Ntsi call mfom na ofi hɔn na a. mbom asɛm papa ba dze a ɔmmpick. Na ɔbɛyɛ dɛ woehu asɛm papa na ɔapick. Ɔkyerɛ dɛ sisi a wɔdze blame no maa me a. Ɔpanyin a, M'adwen. ebohu no kor o, Ewuraba yɛ ma odzi bi, ame dze mo mu dzi, minyim ma dodow bɛka. Ma mɛka akyerɛ wo nye dɛ, ɔnnyɛ hwee, ɔno dɛ minyim hɔ a me na mowɔ no. Eh, mɛsrɛ kwan na makɔ, na mahwɛ kwan a ɛbɛfa do a sɛ yɛde hyɛ baabi a ɔbɛyɛ yie a yɛde ahyɛ ataade mpo ahyɛ baabi. Ɛna akye sɛ dɛm Mampɛ so dɛ mɛtse dɛ ahorow maame yi bio, ɔno medɛ mfom no dɛ mɛsrɛ fie hɔ ara, ɛgye to mu a mefie hɔ, ame ma meka kyerɛ no. Mate ee. Mate. Eh, bɛma nsu. Bɛma nsu. We shall meet you eh, eh, right now, later. Bɛma nsu. Yeah. Ehu ɛbɛ a abɔ. Hwɛ enuanom a wɔhwɛ hɛn. Yɛhwɛ bɛma nsu ɛbɛ a wɔabɔ yi. Woetum wɔaka akyerɛ ne yer dɛ ma ɔmfa no kɔɔl. Ɛyer no so oehu dɛ phone yi ɔrebɛl paa no so ɔammfa. Na ɔma n'ano gu TV n'enyim no, frɛ no kyerɛ w'adwen ɛ. Ana bɛma nsu nhyɛ dze ma ne yer yi oye anaa besie no so ohun dɛ no kun no phone no rebɛl na ɔnam wɔn na ɔdze ama no ntsi no so Ɔannyɛ no yie. Wɔamfa no. Ɔannyɛ no yie, ɔama m'edwuma abɔ. Banyin na basia yi, wɔn mu woana na wɔama edwumasɛm no wɔayɛ dzen? Gye wo nneɛma. Mengye. Ɛte. Aha. Ɛhɛn. Te, te asɛm a ɔreba. Te asɛm a ɔreba. Banyin na basia yi, Ɔnyi credit. wɔn mu woana ɔbɛn na ɔkɔ? Aso, hwɛ, wɔse ɛyɛ asɛm a ɛpata no nkwankwansa a ɔntew. Atema ase a. Nokwasɛm yi dɛ Fosuo ɛ a ɔannyɛ adze no yie atsema ase a, ntsi sɛ at least Benjamin nkyɛn no ɔmfa ɔmfa ado mbɔ sɛ sɛ at least sɛ ɔpeke kɔɔ no a ehu a ɔpeke kɔɔ no a nkyɛ biara bohu dɛ oh ebi a Fosuo a wo kun edwumafo na mber no edur ntsi ka kyerɛ wo kun dɛ ɔnyɛ fast but oehu ara sɛ ɔammpeke kɔɔl no ɔno nye m'edwuma abɔ me ehu ntsi na ɔbɛtsena fie ha na oedzi abadze there's no there's no need dɛ ɔwɔ dɛ at least ɔgye ne ndzɛmba there's Ɔrɔ gyina ma. Ɔno brɔfo anaa? Ɛna me kyerɛ dɛ there's no need sɛ ɔlɛ ɔtena fie ha na ɔyɛ yi nti ɔlɛ ɔgyina yɛ ma atena ase a. Bɛma nfom a waba nyinaa so wala. Masa gyagya me. Ɛ etiefo yɛ twɛn wɔ call. Me ngye ntu. Nɔma na ɔwɔ TV n'enyim no. Me ngye ntu. Awɔ hwɛ wɔ YouTube ɔyɛ 0508 208 846 0508 206 846 Frɛ na kyerɛ w'adwen, ana basia ɔyɛ ne yie anaadɛ banyin ɔyɛ ne yie? Kyerɛ w'adwen si a no kun n'edwuma abɔ no, no so wogyaa no awɔle yi. Awɔle ne dza no ɔbɛyɛ yi koraa ɔyɛ adze a ɔbɔkɔ. Ɔnnkɔ. Ɛnkɔ ɛnkɔ na ɛbɛtena fie yi na edzi abɛdze. Ebedzi abɛdze wɔ fie ha. Medzi abɛdze. Akafo bɛfi m'ebusua bɔhwɛ m'. Aah nna me padua no so dze ayɛ ndar o. Hɛ, sɛ eyɛ w'adwen a ebɛda mpadua la mo loose loose boat no a mo loose loose boat no a ɔbobɔbɔ mpadua no mu no, ɛka dɛ la nna hohow hɔrɔw fi mpadua no do ɛdze wo tu kum abɔ ɛdze abɔhwe famu. Maame a, hwɛ kae. Apa ahoma ma wɔakyekyer. Wɔakyekyer ame. Apa ahoma ma wɔakyekyer. Wodze ma obi mfra. Na nkyɛ nkyɛ wɔla hwam hwam. Mbesiaba fɛfɛɛ ɔtse dɛ a mekitsa. Awo awo ɛmaa mo a mo wura. Awara ɛba aware na mɛtia. Ɛba aware na na mɛti. Na mɛti ihu na mɛti dan. Masa gyae. Ɔnyɛ fɛ anka ɛbɛ ɛbɛ yɛ yi. Ɛnyɛ maa na maa maa yɛ fɛ. Bɔtɔ bɛyɛ wayɛ ado koraa. Obi abɔdo mbɔtɔ ɛfra ne. Dɔla na wama ne mbla bɛsɛ ne ndɔ ɔdzi ne nan. Hello. Hello. Ayi ne mu ne yɛ mu ne yɛ yi kakra. Yɛ lusi nyimpa no mpɔkyɛ ɛfra a. Nna elo volume no yɛatse asɛm a epɛ dɛ eka no ae. Bɛma so gye wo mfomdo to mu dɛ. Ɔba awar na ma otsia. Ana dze awar dze akɔ mu enya mfaso? Sɛ wɔaso aber a ebɔwar mu bi nna ade ɔmma do dɛm. Oh, nyimpa dza na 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 Nna ɔmma do dɛm. Nkwa na dɛ wa nkwa yɛn fa da. Mafo ase a. No so na Hello. ɔntɔ ba ɔnyɛ yi no. Hello. Hello. Bɔkyɛ wo dzin na beebi a efrɛ hɛn fi? Ɔde yɛfrɛ no Kofi Mensah, mɛfrɛ fi Nkamfoa. Look at. Ɔbaa no ɔnde. Look at. Because ɔyɛ bibi ɛyɛ wokyerɛ wokyerɛ mu sɛ ɔde bibi suma ne yere mu na ne kunu ɔsoma ne yere nkɔ ne fon no nti nso bi nyinaa na bi kyerɛ bi dɛ ɔbaa no nni fɔ ɔbibi anho so adeɛ. Oye daase ne nsɛm a ɔka no etie yɛ na ɔkyerɛ dɛ ɔde ho yɛ ɔde bɔ Ɔnyɛ nokwar, ɔnyɛ nokwar, ɔnyɛ nokwar, dɛ ɔnyɛ wɔn nokwar. ankasa ɛna mbɔ edwuma ayɛ dɛ no wɔabɔ. Ɔse fasuo ba awɔre nna fasuo a nna ɔnso Ah ɛnyɛ dɛm asɛm yi na ɔka yi. nna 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 osua banyin na ɔatete ɔama fasuo ma ɔayɛ big ntsi nkyɛ atse sɛ ɔronnku nyansa na ɔpick kɔɔl no asɛm a nna ɔreka nye no. Atse ase. Hello hello. Atse. Ana ɔreka kyerɛ wo no. Hello. Hello. Pocho wo sɛ bɛmi afɛ fi. Hello. Gye ma mo so ma gye. Network no hɔ adwene papaapa. Amanfo a radio Hello. ba network no. Sɛ aquarium organizer. Hello. Aquarium organizer o bɔ edwuma basaa. Good evening Pocho wo sɛ. Okay Pocho ɛsɛ wɔ fɔ dɛn. Maame esi. Maame esi mbɔtɔ yi ntse o. Dɛm adze na eyɛ no annyɛ no yie. Annyɛ no yie. Network ne maame esi mbɔtɔ frɛ bio ae. Ɛɛ efrɛ bio a yɛbɛfa na akyerɛ w'adwen wɔ dwumadzi a yedzi ho. Cause sesei ara dɛm adze no bɛma su dɛm adze no ɔyɛ adze a ɔrokɔ do wɔ fie papaapa. Ɔrokɔ do. Ɔrokɔ Ɔyɛ adze a ɔrokɔ do wɔ fie. Obi wɔ hɔ a no phone dɛ ne yer anaa no kun ne nsa bɛka no phone ɔyɛ dzen. Dza akɛhyɛ secret paa. Ɔyɛ dɛ yenya ɔfrɛfo bi. Hello. Hello. Hello, Bɔtɔ wo sɛ bɛbɛ fɛn fi. Bɔtɔ wo sɛ bɛbɛ fɛn fi. Bɔtɔ wo sɛ. Hello. Bɔtɔ yɛ yi te o. Ok, Edna Butwe Kumba, yi te yi te o. Hello. Ya yi te o adwenkyɛ kasa. Papa maame yi te mekasa fi Edna. Ayo Butwe Kumba kasa yi te. Ɛɛ papa no wanyɛ ade. Ndase. Papa no wanyɛ ade. Ɛti wanyɛ adze. Papa no wanyɛ ade. Wanyɛ adze ɛba afutu sɛm na ɛde bɛma anuanom na wɔhwɛ yɛn nɛ. Papa no wanyɛ ade. Ɛhu wanyɛ ade waka ne baasa kɔ. Nti ɛba ɛba afutu. Papa no wanyɛ ade kyerɛ dɛ. Ɛɛ ne yɛ no ɔne ne kyerɛ. Na ama no wɔn dɛ wokɔɔ ba ma ho nfa. Nti sɛ wɔamfa kɔɔ no ɔno ɔnyɛ bɔn osian woana ama no wɔn dɛ ma ɔma ɔmfa kɔɔ. Nti mfa problem mma ne yer, ɔno na ɔsɔ bɔn yi ara kɛpem owu. Na sɛ obi a ne yer ɔayɛ dɛ akwantu ntsi naane gyegyeegye ntsi papa no ɔannyɛ adze. Yoo yɛda ase Maame Esi. Kɔ do hwɛ Coastal TV na yɛdze ndzepa a yɛdze bɛbrɛ wo. Sunday biara bɔ mbɔdzen na woefi no do Coastal TV. Ah na papa no ayɛ adze, mese sɛ asɛm papa dze ɔmpe. Na asɛm papa bɛn na ɔatse? Na mante ka, mɛyɛ dɛ mehu dɛ asɛm papa. Ehu, eno mpo nyim ɔhaw adwen. Amanfo bebree bu no wɔde password a bɔdɛɛ wɔde ato wo phone do. Obi obi abɛdo. Hello. Hello. Hello, good evening. Mpɔkyɛ wo si na baabi akasa firi? Hello, good evening. Mpɔkyɛ wo si na baabi akasa firi? Hello. Mpɔkyɛ yi te o. Wɔbɛn kɔm de bi mu kɛse fi kɔfɔr. Kɔfɔr, okay, yi te. Bi mu kɛse fi kɔfɔr. Okay, yi te. Ɛɛ, mo ɔtí dɛ na papa yɛ no ɛma ma yɛ mi. Dase. Gyina hɔ. Mo ɔtí dɛ papa no ma yɛ no ma yɛ mi ɔno ɔtí dɛ ma no yɛ dɛ ne kɔ da ɔtí mo fa. Nti ne kɔ bɛyɛ baabi a de no ɔni right dɛ ɔdɔ fa no kɔ. Because ama sɛ mbra na ndɛ mo ɔnfa wo kɔ. Na no so ɔnfa wo kɔ. Nti ne so abɛrɛ sɛ ɔnfa kɔ sɛ gyina abɔwa. Ɔyɛ ayɛ na ayɛ na ebi no ɔno na ntwa. Yɛda ase papaapa. Nyame nhyira wo kɔ do hwɛ Coastal TV. Yɛda ase papaapa. Meka kyerɛ no asɛm papa no a ɔmpe Asɛm papa no bɛyɛ na wate. Bɛma, ɛwɔ na mente w'ase no. Na sɛ ehwɛ kɔɔl no a, kɔɔl no a ɔreba no a, worenhu dɛ. Wɔse, mpanyimfoɔ se yɛtu agyanbɔfo no yɛtu ɔmanfo. Ɔno yɛ Na asɛm. mmom eh, maame, wo so ma mente w'ase yi dɛ, wo kunu aka akyerɛ no mafa wo kɔɔ. Wo kunu ɔnhyɛ aguayɛ o, wo kunu wapue. Wapue. Enti sɛ ebia na ɔde obi ne phone ɛna asɛm bi ato no, wobɛnya sika bi ɔdze ayɛ adze a, ehu. Enti, Ewudzifo ataa Wɔfa, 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 medze w'enyi dze ma wo paa. Mese dɛm da no nkafu w'enyiwa bɔhwɛ adze. Hello. Hello. Mpakyɛw wo dzin na beebi a efrɛ fi? Good evening. Good evening, wo dzin na beebi a efrɛ fi? Mefrɛ fi Edna Kwabena. Mpakyɛw yɛtsie o. Hello. Mpakyɛw yɛtsie o. Ah, madam no, madam no ɔwɔ dɛ obi gyaa no awar. Ntsi ne yam no ɔnntwe na ɔnkɔ nkɛsɛ no maame sɛ bi a obenyin ɔawar no. Ɔannyɛ ade. Na ɛso kɔr no sɛ papa a ɔmmfa nkɔhyɛsɛm mma ɔmfi. Akɔr bi a wɔyɛ nkɔhyɛsɛm a. Maame, maame yɛ yɛda ase. Maame yɛda ase. Nti madam no, madam no papa no gyaa no awar mama ɔwar no. Yɛda ase. Edwuma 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 no mama ɔwar. Edwuma no mama ɔwar. Obi yɛ bi mama no edwuma mpo ɔnyɛ. Meyɛ Eti edwuma nso ayɛ a. Ah, me yere ngyaa me awɔ ne adwuma no so mɛma wɔn fam. Maame, yɛda ase. Ɛtena ase ma wɔka na bɛsɛ no wongya wɔ awɔ sɛ dɛ ogya awɔ a obɛnya bi mu awɔ ano. Na wole bɛyin anyi bɛyin. Wole bɛyin anyi bɛyin. Obi abɛdo, obi abɛdo. Hello. Hello. Ɔnyɛ mmoasɛm. Hello, good evening. Hello. Hello, bɔjɔ wo sɛ baabi afɛ fi. Hello, Coastal TV. Yɛ te wo nka paa. Ɔwɔ ma wo bɛyɛ meyɛ pii na. Hello. Hello, bɔjɔ yi te o. Good evening. Good evening. Bɔjɔ yi Good evening. Good evening, yɛ te wo baabi akasa firi na kyɛ w'adwen. Bɔjɔ yi te wo kyɛ w'adwen. Ɔyɛ ɔwɔ wo. Hello. Bɔjɔ yi te wo kyɛ w'adwen o. Mfomso nkɔmmɔ ɔnkɛyɛ yi. Yɛsɛ ɛbɛ dɔ ɛbɔ ozi na na akyerɛ w'adwen. Ayi. Ayi. Ate ma maame no kan. Maame no ɔyɛ baatan bɔn. Ɔnyɛ baatan bɔn. Sɛnti a mɛka dɛm yi dɛ Bible sɛ ɔbaa bi fi ne na ne n'agya nkyɛn yi ne kunu aka honam ɔkɔre. Na sɛ asɛm ketekete mpo na waba a, na saa ɔbaatan yi ɛsɛ ɔ ɔ ɔsɛ ɔnkɔ no ɔbɛyɛ banyin foforɔ ma wɔaware. Banyin ayɛ banyin. Na nyame yɛ dɛ ebu gu he. Na wo ne sɛ nsen dɛ. Na sɛ ebia na mede huhuna nti at least mo wura mpɔkyɛw mpo nkyɛ at least nkyɛ oye. Manka mo pɔkyɛw da. Mama maame no kɛ ɔna mo nkɔmɛnya banyin papa mu wɔ. Yɛkɔ kɛse ne saman. Ɛhɛ ne saman pɔkyɛw yi tse o. Ɛnde asɛm a ɔka no kyɛm ka baabi kakra. Pɔkyɛw yi tse. Ɛte a. Pɔkyɛw yi tse. Ɛte a. Yi tse o paa kasa. Ɛna ɔte na benyin no wayɛ ade. Ɔsɛ ɛno yɛ pii ɛsɛ wɔfrɛ wo no sɛ ɛno a wɔyɛ pii ka. Ɛfo na ebi mu dɛ wakyɛ papa na wakyɛ bɔn ɔdo. Ɛna abɛgyina ade dede mente hwee. Ɔse. Akasa. Ɛhɛn mete ase. Ewia mɛkyerɛ mu. Nti benyin ankasa benyin ankasa nkyɛn bi kyɛn abo ɛna bi nkɔ bi kyɛn aba. Na yi si ala sɛ ɔbɛn bi ana benyin wei gye ne phone wei sɛ ebi a kidnap ben eyi ɛɛ benyin yi na ɔsɔ besia no besia no wapeke kɔɔ na ɔnyɛ bi kunu akasa ɛwɔ no so besia no wayɛ adza. Hello. Hello, mpɔtɔ wo zi na beebi akasa firi. Wɔn kɛ wa ti da. Yaate yaate yɛda ase. Ɛhwa asɛm a maame no kan no sɛ ɔyɛ me de o. Benyin bi wɔ mɛ kɔ wa no obi kya no nso egoro ɔntumi nyɛ hwɛ ade tu benyin meti mo bɔ mo ho mmɔdzen atoma asa na sɛ asɛm ketekete na waba ɛsɛ ɔnyɛ mmoasɛm besia ne ngye ne yɛma no nkɔ ɔbɛnyɛ bi ma wawa no. Mpɔtɔ hello beebi akasa firi da wuzin. Ah ɛyi dɛ ɔyɛ dzen ayi. Nyamutɔ obi abɔde bi a ɔbɛka bi ama ame ame mɛ support dɛ besia no wanyɛ adze nka nka dɛ ɔfɔ kɔɔ no ebi a na wakidnap ɔna de nyɛ sika. Wakidnap wɔn a. Ebi a kidnap na efi phone no do. Bɔjɔ kasa fi. Ok Ntanua. Na ade ne ka dɛ sɛ wakidnap benyin na na sɛ ɔfrɛ no sɛ ɛyɛ ɔmfa na sɛ ebi a ɛyɛ benyin na ɔfrɛ no sɛ ɔnte ne nka. Bɔjɔ yɛ sɛ ɔnka. Ɔyɛ ɔne benyin na ayɛ because ɔno na ɔreka dɛ mama menye ɔmpeke me kɔ. Nti kɔlɛ bi a sɛ efi abirekyi sɛ ofi Ghana sɛ ɔne benyin na ɔrefiri ama me mmiri mama me mpeke wo kɔ. Nka me me mpeke wo kɔ ɔno sɛ eri wo sɛ ɛtapo wo sɛ abagye wo me mpeke wo kɔ. Nti sɛ eri wo a hwɛ mu ewu ewu a ɛne nyame ntɔ. Mɛkɔ makɔ akɔ wɔ pɔpɔ ɛnyɛ wanko so ne bere yi. Yabuto na sisi a wan pick kooli na sɛ obi bɛka kyerɛ na no kun obi ekunu da ha nka no yɛ bɛgya. Hwɛ me yɛn kwan na bi me yɛn kwan na bi ɔma ne yere pick no kɔɔre ne hyehyɛ ne madam ahoroba ɛma no so wagye ne kaa na efi ne nsam nti ɔpick na oye anaa wan pick na oye. Na wɔn yɛn kwan na yere no so ba na wɔn nyɛ no so ba. Sɛ obi ekunu da ha ɔno nam ha yɛ ɔnyam nam ha yɛ. Hwana na ɔayɛ? Ɔyɛ ne banyin na ɔayɛ. Because asɛm no a ɔwɔ dɛ ɔkɔ dɛ dɛm ma me mpe. Anka nkyɛm dɛ dɛm number yi dɛm number yi 020 anaasɛ 024. Asa, asa asɛm a ɔka no a. Nti sɛ wo kun a, awo na ayɛ. Asa. Nyew, sɛ wo kunu a me na Ɛnkyɛ mayɛ. dɛ ma me dɛ number yi dɛm me mpe me mama me nsa. Na me nyɛnko no dze no so a, ne yer pick kɔɔ na ɔahyehyɛ no ma dɛm ahorow ma ɔagye ne kaar efi ne nsamu no, ehwɛ a ɔyɛ ne yie. Ntsi na mekaa kyerɛɛ no ma ma ɔmpick mo kɔɔl no, na na eso ongyae awɔ no ɔnkɔ ɔnkɔwar hɔn a, banyin papa bɛn na ɔkyɛn ame? Awɔ so ba. Awɔ awɔ so ba. Banyin papa bɛn na ɔkyɛn ame? Bɛma ɛɛ. Wɔn dɛ no sɛ menye nkorɔfo bɔ a wɔhyɛ me ma nka ho na wɔdze me kar dzi me dwuma a, It depends, ebia ɔbɛ yi ɛbɛ ɛbɛm ɛna wo nso no w'asɛm na ɔreyɛ dɛm. Bɛbɛ yi. Mommɔ bra biara o, metwe m'akyerɛ dɛ dza ɔma ne yer pick call no, ɔahyehyɛ no ma dɛm ahorow bɛma n'edwuma abɔ no. Ntsi mbasiafo nyina hɛn ho su kor. Ntsi na mekã dɛ monpick call no. Atse me ase. Gye tom, gye tom, anyɛ adze. Ɔpanyin yɛda ase, yɛda ase, yɛkyia Ntanɔfo nyinaa, yɛkyia wɔn nyinaa, wɔnkɔ na wɔnhwɛ Coastal Antawa TV. Ntanɔfo ayɛ adze, ayɛ adze. Lɛ Ɛdnafo mpo, mo kurom Ɛdnafo, Sɛ wɔafrɛ papaapa. sɛ wo nkunuma no aso, ama anafo na ɛreyɛ din, dɛm aber wɔyɛ nkunuma. Ntsi ma mɛka nye dɛ. Obi aba do. Hello. Bɔtɔ wo sɛ obi akasa firi. Hello. Hello, bɔtɔ wo sɛ obi akasa firi. Hello, bɔtɔ. Hello. Bɔtɔ yi tse o. Mi se mu wɔ Hello. Hello, mpɔkyɛ me nkyɛn wɔ TV no do. Gu TV no volume na yɛ kasa. Ɛɛ, ɛyɛ m'adwene kyerɛ ne dɛ, ana ne banyin na ɔse mama ne yer mfa no kɔɔl. Sɛ ɔyɛ asɛm papa a, nna ɔmfa. Na ɔammfa kɔɔl no, ɔbɛyɛ ehu dɛ asɛm na wɔka no ɔyɛ bɔn anaa dɛ ɔyɛ papa. Ntsi sɛ edwuma no abɔn a, noara na ɔayɛ ma n'edwuma abɔn. Ntsi basia no dze ano ɔnnyɛ no hwee. Ntsi mma mmofra no enyi bi nnkowie basia no do koraa, na mbom nana ɔmbɔ mpae na Nyame nyɛ adom na papa no ɔnka n'akoma no mfa no. Na ɔnnsɛ nnkɛyɛ n'edwuma no, mma ɔnnka dɛ meyɛ. Because wɔawo no dze wɔyɛ adze kor, but ɔno hɔn dze a Nyame annka annka ho dɛ wɔyɛ adze kor. Ntsi wɔnnyɛ wɔnnyɛ adze kor yi, na ne ba ma ɔfa no kɔɔe. Na sɛ ɔfae no na ɔbɛn so na ɔnye ano na ɔka, sɛ nka ɔdze ko baba, na ana ɔahyɛ ne mbra. Ntsi sɛ n'edwuma abɔ no a, na nankasa ɔntsena hɔ na onhu dɛ ma ɔyɛɛ no ɔannyɛ no yie ama next time ɔannyɛ dɛm nhyehyɛɛ no bio, ɔammfa amma ne yer. Yo, maame, Meda ase. mpɔkyɛ kasa firi hen? Mekasa fi Abra. Abra, oh. Mɛnkɔ. Me yɛnkwa nna bi na. Mekasa fi Akwatakyi Gyedzi kurom. Ah, Akwatakyi Gyedzi kurom. Mpɔkyɛ ɔgye me misa wo asɛm. Me yɛnko baako no a ɔma ne yer fa no kɔɔl no, ne yer no ɔhyehyɛ ne madam ahorow bɛma ɔagye no phone no, ɔagye no car. Ɔse na ɔno, ɔno ne yɔnko no a, ne yɔnko no a ɔne madam, ne hyehyɛ ne madam ahorow ba no. Ɔno nso sɛ ne nyina no na ahyɛ wo mmara, sɛ sɛ hyehyɛ ɔsɛe, na ɔhyɛ nwoma asɛ no ahorow ba, sɛ mu na wo ne w'ahorow adwuma abɔ wo, but ɔno wamfa, ɔse na wɔmfa ne sɛ nka. Nti na wɔmfa ne sɛ nka yi, na wɔmfa sɛ na sisi a w'adwuma abɔ wu na de hyɛ wo yi, na ɛnyɛ ɔno na ɔyɛe, wɔne wo nhyehyɛɛ na ɛhyehyɛe, wo mmerɛ bi na ɛhyehyɛe na wɔgyaa abɔne no. Yoo, nti aware no mengyaa no anaa meyɛ dɛn? Ɔse memfa wo nyama mma wo. Yoo. Yoo, yɛate. Yɛda ase bebree Kwadu Hwɛ Coastal TV na Sunday bi a yɛ bronze pa ayi Kwadu Hwɛ Coastal TV yɛda ase bebree. Ee, Botani. Eh, last call ba na ɔkyɛ dɛ ɛdze aba ewie yɛ ayi. Last caller. Asɛm yɛ yɛka yi ɔyɛ enyiberesɛm o. Last call. Ɔyɛ enyiberesɛm. Ɔwɔ efiefi o. Ɛnokwa. Obi koraa sɛ ohu dɛ dɛ ɔreka ne sika. Last call naba. Last call naba. Hello. Hello. Mopɔtɔ wo si na baabi mɛkasa firi. Mekasa fi nkurɔfoɔ kwanta. Nkurɔfoɔ Hello. nkurɔfoɔ yi mfa takwa adze anaa dɛ ɛha la. Mekasa fi nkurɔfoɔ kwanta. Nkurɔfoɔ ma wɔn Awɔ takwa no. na. Ɔno mmom na sisi ara. Ɔsɛ ɔnam mmerɛ a ɔde ma besia no do no, na wama sisi no adwuma abɔ no. Nti mama ɔmfa n'asɛm mfa mma besia no. Na ayɛ sisi ara mpo, ɔdɛ ɔmfa besia no kyɛw, na ɔsesa n'adwene, na ofiti ndɛ rekɔ no, ɔnyɛ dɛm ade no bio, ama biribiara awie pɛyɛ ama no. Ame mpo besia no kyɛw. Osiandɛ wɔannka annkyerɛ no dɛ call ba, ɔbɛyɛ dɛn ehu dɛ dɛm call yi a ɔyɛ yi ɔyɛ papa, ɔbɛyɛ dɛn ehu dɛ ɔyɛ bɔn? Ennhu. Ennhu o. Ntsi dɛm mbra no a yɛdze maa no no, mbra no ankasa nnsi dɛ oeyi fly o. Ntsi yɛkɔkyerɛw basia no n'adze no, ɔyɛ free. Ma basia no yɛ free koraa. Basia no ɔnnyɛ ɔtwe, woarankasa na mbra no akɔ, ɔayɛ egu dua na dua no abɔ wo la. Ntsi sesei wɔnnkɔtɔw. Maame no ma ɔnyɛ free ɔnhwɛ beebi na ɔfiti ndɛ rokɔ no sesa w'adwen na yi dɛm adwen bɔn no fi wo tsirmu na hɔn nyinaa wɔntsena fine call eyi ba call ba na eyi afa dɛ ama no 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 call ba na dɛm na ɔayɛ fɛw ɛhɛn na woetum atsena afebɔɔ. N'asɛm ma yɛbɛyɛ ayɛ. Madam yɛ menhyia o. N'asɛm ma yɛbɛyɛ ayɛ. Mo kɔɔle bɛfa. Mo kɔɔle bi aba fa. Dɛm a odzi kan yɛda Coastal TV ahwɛfo yɛda hɔn ase papaapa osiandɛ sɛ mber wɔ mu a Wakasa o. nka emi dɛ call no beberee bɛyɛ dɛn ɔbɛba na yɛdze mber so na yɛdze yɛ dɛn yɛdze yɛ Ba edwuma. akun biara ankasa anka dɛm ayɛ Na ade. sɛ ammbɔ bra papa bɛma so hwɛ ɛɛ last call aba o last caller hello. Hello, good evening. Good evening last caller bɔtɔ awo yi last person obi anfrɛ bi Hello, good evening. Wo si ne baabi mɛkasa firi. Mbɔtɔ o, mɛkyerɛ m'adwen kakra. Ɛɛ baabi mɛkasa firi wo zin. Hello. Bɔtɔ kasa yi kyɛ yi. Mbɔtɔ, wɔfrɛ me Grace, mekasa fi Akɔkɔkyerɛ. Akɔt. Bɔtɔ yi kyɛ yi. Yoo. Mbɔtɔ, m'adwen kyerɛ ne dɛ bɛma nsuo ayɛ ne yie. Hwan ayɛ ne yie? Ɛɛ, osiandɛ beebi beebi a yɛdze no akɔhyɛ bo mu dze, ɔayɛ honam kor. Ntsi ɔba no dɛm na ese mma ɔmmfa wo call. Ntsi fault no fi bɛrima nsu. Ah, na iyi efi awar o. Ma wo. Bɛrima nsu ɔayɛ ne yie. Ɔ dɛ wɔ efi awar, efi awar o, tepo awar o, ne nyina ɔayɛ honam kor. Ma ɔpɛ dɛ ɔka nye. Ntsi. Ntsi meyɛ dɛn menyaa no awar anaa meyɛ dɛn? Ntsi ɔayɛ ne yie, m'asɛm a mepɛ dɛ meka nye. Yɛda ase. Yɛda ase. Ɛyɛ Fesua, ɛyɛ kakra a mɛka nye dɛ, mpanyin wɔse patapaa piloto, Wɔdze mbra. wɔdze mbra na wɔdze wor atema ase a, ɛka nokwar anapa a, Enyimbi na ho enyimbi na atɔ. ho atɔ, petee so Wɔmmbua do. wɔmmbua do atema ase. Ma meyɛɛ no, ɔyɛ me dɛ ɔnntwa yie Thank you. atema ase a, ntsi awar no mennyɛ nngyaa wo. Ee, odzi kan yɛda Coastal TV ahwɛfo no yɛda hɔn ase, wɔaboa wɔaboa dwumadzi papaapa. Ɛɛ, ma yɛyɛ yi mannhwɛ ndɛ biara na ɔyɛ concert kɛkɛ. Even yɛa hɛn password yɛdze to fie phone do ama asɛm mpo a, ei, hello, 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 bɔkyɛ ɛwɔ ɛwɔ do, yɛnntsie o. Hello. Yo, bɛma awɔ ɛrehwɛ no manhwɛ ne bia na ɛyɛ concert party kɛkɛ na ɛrehwɛ ɔkɔ do wɔ efie efie obi nyi bi obi te na ano no mu mpo ɛyɛ dɛ onyi na mmom da a ahokyerɛ aba no na ɔbɛpere na wahwɛ ne kun no ma nyimpa no so abe na abe yɛ wɔn tua hwɛ dwumadzi a wakɔ do wɔ ha yi na password abɔdɛɛ no a yɛde toto yɛ phone a yɛyɛ mu nyɛ password yɛ kun mu nyɛ password no yɛn sesa yɛn sesa na mu wuyi ankyɛ de biara okay akyi. Ɔyɛ dangerous o. Very Obi wɔ hɔ dangerous. koraa a ɔnye ne yer tse fie, sɛ opue ɔfa n'atar gu no kɔn ho anaa ɔdrɛs dɛ ɔrokɔ a, ne yer nnyim beebi a ɔkɔ. Atse me ase a? I mean, yemfeel freefree na yembubue ndzɛmba bi nkyerɛ hɛn yernom. Atse me ase? Bi koraa ɔreka ne sika ho na ne yer ba faafaafaa ase na oepia dze ahyɛ hɔ. Banyin bi tum kedzidzi wɔ twɔba a nna ɔapepa n'ano na ɔdze aba. Basia bi tum dzidzi fine, no kun bi fi edwuma bɛba, oekita no wɔ dur mu, ɔahohor biribiara ho na tse ɔnnyɛ hwee. I mean, hɛn nyina yɛyɛ honam kor yi. Yɛnyɛ free, yɛmma mbasiafo no nhu hɛn hɛn su na hɛn so yehu hɔn su. Atse me ase? Yɛakɔwar yi ara dze, mifii dɛ hɛn nyina yɛyɛ adze kor. Ebɛnadze na ɔka kyerɛ wo nuanom mbasiafo? Ɔbaa, wo nuanom mbasiafo.